Exodus tiaduasanum. Na Mose shia Israel for asafu no nyina na okachire won se nsɛm a Awurade ahyɛ sɛ munni soɔ nie. Nansia na wɔmfa nyɛ adwuma. Na da ɛtɔ so nson no nyɛ mo homeda kronkron a mode home ma Awurade. Obiara ɔbɛyɛ mu adwuma no wobeku no. Munso gya mo tenabere nyinaa homeda. Na Mose kachire Israel for asafu no nyina se asɛm a Awurade ahyɛ nie. Munyi maso afɔrebɔdeɛ wɔ mo mu mmrɛ Awurade. Obiara n'akoma ka no mfa maso afɔrebɔdeɛ mmrɛ Awurade. Sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne bibire ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan ne asaawa fitaa ne mmirekyi enwi, ne adwani ne nwoma a wahyɛ ne kɔkɔɔ, ne sukrama nwoma ne okuo nnua, na kanea no ho ngo ne nhwehwɛm a wɔde bɛyɛ sra ngo ne wɔhye aduhwam, ne apopo bibire aboɔ ne sisimu aboɔ a wɔde bɛyɛ asɔfotaadeɛ ne adaaboɔ no. Na mo mu akoma mu anyansafoɔ gyinaa mmra mɛyɛ ade a Awurade ahyɛ nyinaa. Tenabea no ne ntomadan ne ne nkatasoɔ, ne nkɔtɔkorɔ ne ne ntaabo esisi ho, ne mmiamu n'adum ne ne nyinasoɔ, adaka no ne ne mpoma, mpata adwa no ne ntwamutam a etwa mu no, ɛpono no ne ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa ne kyerɛ paano no, kanea dua no ne ɛho nneɛma ne ne nkanea ne kanea no ho ngo, ne aduhwamhyia bukyia no ne ne mpoma ne sra ngo no ne hyia aduhwam no ne tenabea no ano nkataano no, ɔhyia afɔrebukyia no ne ne kɔbere ntentan no, ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa, kuduo no ne ne ntaaseɛ. Ɛdi hɔ no ho ntwamutam no, n'adum ne ne nyinasoɔ ne ɛdi hɔ no aboboa no nkataano no, tenabea no ho mpɛɛwa ne ɛho ntampehoma, ɔsom ntade a wɔde som kronkronbea hɔ, ɔsɔfoɔ Aaron ntadeɛ kronkron no ne ne mma ntade a wɔde bɛdi asɔfoɔ no. Na Israelfoɔ asafu no nyinaa firi Mose anim kɔe. Na wɔbae. Obiara a n'akoma kenyan no ne obiara a ne honhom kaa no. Na wɔde Awurade masoa afɔrebɔdeɛ baa sɛ wɔmfa nyɛ Ahyiae Ntomadan no ne ɛho som nneɛma nyinaa ne ntadeɛ kronkron no. Na mmarima ne mmaa nyinaa dodoɔ a wɔn akoma pɛ nyinaa bae. Na wɔde nkapo ne nsomuadeɛ ne mpatia ne krakyiri ne sika nwene ahodoɔ nyinaa bae. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔde sika ohim afɔdeɛ brɛ Awurade, ne obiara a ne nsɛm wɔ bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa ne mmirekyire nwi ne adwani ne nwoma kɔkɔɔ ne sukraman nwoma no de bae. Obiara a okura dwetɛ ne kɔbere masoɔ afɔrebɔdeɛ no, ɔde Awurade masoɔ afɔrebɔdeɛ no bae. Na obiara a ne nsɛm wɔ okuo nnua a wɔde bɛyɛ ɔsom nneɛma no biara no, ɔde bae. Na mmaa a wɔwɔ nyansa akoma nyinaa de wɔn nsa too asaawa. Na wɔde deɛ wɔtoeɛ no bae, bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa. Na mmaa a wɔn akoma kaa wɔn nyansa mu nyinaa too mmirekyire nwi asaawa. Na mpanimfoɔ no de apopo bibire aboɔ ne nsisimu aboɔ a wɔde bɛyɛ asɔfotaadeɛ ne adaaboɔ no bae, ne nnuhwam ne ngo a wɔde bɛyɛ nkanea ngo ne sra ngo ne ɔhye aduhwam no. Na Israelfoɔ mu mmarima ne mmaa nyinaa a wɔn akoma kaa wɔn sɛ wɔmfa nnwuma a Awurade nam Mose so hyɛɛ sɛ wɔnyɛ no ho biribi mmra no de ayɛmyi ayɛyɛdeɛ brɛɛ Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ, monhwɛ, Awurade afrɛ Hur ba Yoruba Besala a ofiri Yuda abusuakuo mu, na wɔde Nyankopɔn honhom ahyɛ no ma, nyansa ne nhunumu ne nimdeɛ ne adwinneɛ nyinaa mu, sɛ wɔne adwinneɛ hodoɔ, sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne sisimu aboɔ mu nkurukyiriɛ, ne nnuase ne adwinneɛ hodoɔ, na wɔde ahyɛ n'akoma mu sɛ ɔnkyerɛ binom nso. Ɔno ne Ahisamak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu no. Wɔn na wɔde akoma mu nyansa ahyɛ wɔn ma, sɛ wɔne adwinneɛ hodoɔ nyinaa, sika dwumfoɔ ne dua dwumfoɔ ne ɔnwomfoɔ a odi bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa mu adwini ne ntoma nnwomfoɔ deɛ. Wɔn a wɔdi adwini biara
ne wɔn a wɔbɔ wɔn tirim di adwene hodoɔ